And then Namenimu Besiano, Matunidi said, worship the Creator, not the creation. Worship the Creator, not the creation. Mumayan sum nia obo atie. Ne mumayan sum abodie. Mumayan sum nia obo atie. Ne mumayan sum abodie. Enso soye da no bo adie mu ene abodie. Ye ka no bo adie a wo bo asase nyinara. Bibia wo na ne ma wo mu ye abodie. Eno ntima ye nyimu ba kumpo. We are Potono and a sorry. And until you be so here, if say Nipa, Yepe or soon, see a Pessi son. The total be and fire some day, Emma. The Naya Pessi at say, Mobia funny some more the best soon, and from my body, never one you ran the hour, or back there, no far or soon in your day, and man. If you see a body any or body, and so see a woman no a pray. Nancy Nipa prefers to be see a bed, even you call the whole world, I call country beer, what they are also. A what they are also, nanny a baby say, a body and a body. If we are sending money a man in Nara, a walk on young Bibi a woman near the enemy in Nara, a body. Bibi adi ene hu asase so anyina e yabode obi na ebo ye enti ne hwehwe ne a obo ye no na yasom obo ade. Praise the Lord. Hallelujah. And it is here bien Bible Psalm 21 verse 1, 24 verse 1. Psalm 24 verse 1. Was it we are sending money a man na e wo ye brade enyo aduonu enai baako no was asase ene na de dodo eye awurade atia. Yes. Ewiase ene wo ma wo etimu no ewo ono awurade na ode ena ode etintim esukase esuo. Amen. One. Okay, listen. Book of Psalms, chapter 24, verse 1. I read. The earth is the Lord's and all its fullness, the world and those who dwell therein. Amen. Amen. We are sending money and many nara a walk every and until I say, when you go on it or bad, dear, never near my body, and until you are trying and near my day a one, near one and a new young. Now we also sing our body, and to be a was as you have Yarano, Yan Cotono, Naya, praise the Lord. Hallelujah. So Cotona, Trese, a body, associate or body. And Utino, watch him, our last sentence, can Psalm 24 verse 1 said, if we are sitting near me, Tinti Muni Nara, Bibi a dear new Biara, even the idea new. Ne papa na de ne isaye no ofefi abodiem and ode ne isaye den praise the Lord. Hallelujah. Wasi mama koto na mama nya den mama sore enu ti se ewe mu aye ni pade wa moya si ankoto abodie ne mum obo de mayen say yen so praise the Lord. Hallelujah. Ye is tiwo e ma onyankopon ne ne mo ye oye wasase so ha Bibia was as is when now with Jim, Eddie man, pass a dipanya day and vessel. Nadia, a vessel, yan sign and cotono, near day, yasoreno. Praise the Lord. Hallelujah. And the ancient son said, Mini palm did me a body. A dining name was as is in your head a body. And until you have any when you put some not say, or buy a cook was a Maya Koto, Naya day, Maya. Yani Stewart, it took Genesis chapter 1, verse 28. Genesis 1:28. Genesis and I must in my etiquette, back, you more yet as you know. Was it not Unyanko a shower, not Unyanko a catcher almost said.
mo na munno na monye asase so ma na monhye so na muni apumu empata ene ewiem enoma ene emwa a ekeka no keka wo mo ewo asase so nyina eso. Amen. Amen. Aha no Onyankopon de abode ehye yensa. Si enhwe so. Praise the Lord. Hallelujah. Wan kire yense obode hye yensa si enye den yenso. Na pese nyina twen adwen ko so efi se ne ibi yen Africa for yenim se na yesom obo ade. Si ekotiti grade ni e disi ho ni e ekoto ni e sore a ena mama ye ti asese clay no e ya bode enyo nyankopon no boye eno ti na se mo kire yen se si e besom a mama ye som ni a oboye nemo na bode de mo bia anye den enkoto nsore nemo ma bode no de ahye asase ye stewards yan hweso ibi ye ni peduambo no wasade ahye asase ya anye den yan hweso ifise ni peduane nye den enye yen dia Onyankopon no ye den obo ni peduano eno ti bibia Onyankopon abo wasase so ano yan koto no ne yenye den yan sore no ne ye koto ne ye sore no ono ni obo ade. Praise the Lord. Hallelujah. Eno to se ye ntimi fa bibia ntoto ye ntimi fa na body mpo fa nya den emfa nto si ye de bibi to no ho na esosi Onyankopon wasase so a na sa de ne fa ne se ye Onyankopon ye ntimi fa me nya den ento no ne tie bi we Bible passages no e pese ye tini e ma bebre o ka Isaiah 40:25 to 26. Amen. Amen. Odifo Isaiah maneti edianan. Enyumu aduonu enan edikosi aduonu enum. Isaiah chapter 40:25 to 26. Eti aduonu enum kusi aduonu ensian. Was na hwan na mode me ebeto. Na hwan na mode me beto mi asafo brade mo. Na me no ase. Na me no ase. Okun ni eno na osie. Was it mama money so enhwesro na onhwe ne obo we no ono na obu wo mo edo ano eyi won adie na obubo wo mo nyina edi efrefre wo mo ni tumi dodo ene na ho odin kase enti obiara enka echire. Amen. Amen. Can you read 25 number? Isaiah chapter 40, verse 25. I read. To whom then will you liken me? Or to whom shall I be equal? Says the Holy One. Amen. Amen. And then I met me the other two about him. And then I want to be to or crony and I cast out only Onyankopon boss on the other. And then I met me the other two. Somebody me the idea obi okoto of abode no kire se abode ne ye den esosi Onyankopon na den na betu dia toto Onyankopon se me ko twadua na mko si kire na mko hebi bi na mde besi ho na me koto a kire se sa de ne sombo sen Onyankopon ene na sam kire se wan no betu me di ade a me kasa ye na me di nansia ebo ye no okoto na ka se okoto abode ye. Praise the Lord. Hallelujah. Atoda bi ekoto nipa ebu a yekoto abofo ebu a yekoto otitru bi yebu kotodwe ni yekoto no ne ye den yesom na me ka kire o se me gira ha me yesofo yi me nya master na me nya bi me yakoa me som e de ama Onyankopon obi ani right so betimi aye den aso me sa me ye Nyankopon ma no me ye honam me den emoja na me jitu mu prako se Onyankopon no ye den obo
Sano nipa biara obehia no emfa ni onyama a woni manya ngopon emfa nya den emfa masa nipa. Praise the Lord. Hallelujah. And someone ma empoto no edumre bi nipa bi timi di atredi fo bi achi ni hu nsuo na omo sesa na omo koto no na omo sore na omo som no ni ebe me example ni ehu se yetimi koto nipa na ase yetimi nya den enkoto sore no. Mummy Peter, Acts of Apostles 10:26. Amen. Amen. Yeah. Yanka story ni ye said ye beti as in 24 to 26. E bro ko Cornelius fie. Asmafo no ma no. Eti enyum aduonu enan. Ebi sina aduonu ensia no. Etika so se Petro ene Cornelio. Na adechi ye no odru Kesare na Cornelio afrefe na busuafo ene ne namfo a wo ebe no ahia etwen. Na Petro efiti ye pe ena Cornelio ekohia no ehwe ne nan ase esore no. Ena Petro ema no so eka ase sorry na menso me ye nipa. Na ɔne no edi enkomo no okomu na okomu nipa bibiri a wɔn ahyia hɔ na ɔka akyerɛ wɔn sɛ moa mo nim sɛdeɛ Yudani eni kwan sɛ ɔde ne ho ɛbɔ ɔnanani ho anaasɛ ɔkɔ ne nkyɛn. What the reference you are? Okay, is Nicosi 26, 24 to 26. Book of Acts chapter 10 verse 24 to 26. I read. And the following day, they entered Caesarea. Now Cornelius was waiting for them, and he had called together his relatives and close friends. As Peter was coming in, Cornelius met him and fell down at his feet and worshipped him. But Peter lifted him up, saying, Stand up. I myself am also a man. Amen. Amen. Nebra Cornelius hu Peter. O muso ye nyame nipa o sombo. Sana ne nipa hu nyame nipa bi a we o sombo. Sana ne ye hu churches bi e hu se o we na banti no. Esa se nipa oba na se ye koto no ne ye sorry no. E practice a ye hu wo churches ne bi. E nipa koto ne ye tafre ne nsam. E nipa koto no mu bun koto de e wo sa nipa ne a sign of worship, but some made the almost say the part. Namra Peter do Cornelius Sophia. Mama Shannon, so say Peter, Yamanam Moja. Mama Shannon, so say Peter, away no. One no born, no to me more, never more genie, Mutu say, Miss me and Nipa Dang, that is our praise the Lord. Hallelujah. Just saw Cornelius and Saturn, I'm sorry. I then on to me, and worship. Adentina sa de ne ba Peter ni mo kan sa jira fi so no so ya bode ati abode ni nara mo mayen koto ni a wo ye den oba ne mo mayen koto abode na ye hu so so ye den edam oba de eni abode mu kwa na ye den ye kese eni timi ni a otie mi se na ye sofo ana ye man of God ana obi ne ni pa busu e koto na ye pese ye somwa mo ti asese won so we ye abode. Praise the Lord. Hallelujah. Na ditum so nyankopon na ye ebo ye ba ha ne hu ne ma bebre se na nipa koto ne ye sorry nipa no ye example bi mra John Revelation 1 abofo hu no John fiti asese o koto abofo na me ha ne yesi e ka Revelation 22 verse 8 to 9. Revelation and that's the money at this 70 a year as you do in my Revelation 22 8 to 9. Revelation and I wanted to say, a year and you and watch it, you see, and was it Nami Yohani? Yes. Any dear who and nobody not tea. Every who near my tea in
Na metiye na mihuye no. Mihuye no. Mehwiase ese mekoto abofo a ochire me enoma yi enan ase. Mehwiase se mekoto abofo yi oyede ochire me saa ne me nyina ase. Ena okachire me se. Na abofo ni ka chire Yohane se. Menyo sa John. Me woni wo anuano agifo ene wo mo a wo ekura enoma yi mu ensem mu no awurapa. Yes. Yes. Amen. I can hear you who surabafo. So I feel suraba. Yeni na pukoto jesi yebeye den yebekoto. Na surabafo ni kachire no say no, sorry. Na mesumi ya body. Praise the Lord. Hallelujah. Revelation chapter 22 verse 8 and 9. Now I, John, saw and heard these things. And when I heard and saw, yes, I fell down to worship before the feet of the angels who showed me these things. Then he said to me, see that you do not do that, for I am your fellow servant, yes, and of your brethren and prophets, and of those who keep the words of this book. Worship God. Amen. Amen. What's I can show say worship God. Mama yan sumo ye den oba. Na mesumi ya body. Mesumi ye servant. Mesumi ye den apoa. Enu ti no ye kura Nyankopon asem no. Ye kura asem ne say ye kura asem won sumo ye. Nemo yan so ye empoa. Praise the Lord. Hallelujah. Ye empoa ma wo Nyankopon ye den oba. Enu ti no Untimen son, and Koto and Farm when you're name and Tofo. And I said, Mary Grandma, I said, obey them, and who's off Untino, be Quacoto. Send an aqua traditional was already, and Tia Peso Bia Tias here. Said Peter Catcher Corneros, say, Corneros, miss me any party, so. Man go to me, a man, man, sorry. Sana John so catcher or so about say, or so about for Catcher John say. Me so be akwa na me den mekoto if say name ohun ile e mama senke no bofo bi abadem ha no abeda ne ma bebre di akire ya se na suafo ne kan no se urade ade ensi aseso mienza na sa aseso mienza no ye fa we ni no catch say eyi ne me dobo ye den woso me na manye den. Praise the Lord. Hallelujah. You see examples be bringing who say ya kwamano. Ya nsum ne ya kutu obi na yenya den yen sore no. Na ye be sore no anu ne opa de. Wone ne nyanko. Nti so okopo obi ana osofo obi wo ho. Ana obi frɛ no ho se papo se po. Na mokoto na mo sore na. Onyanko kwan ne onyam mo die firi nsa. Na mo de ye den, mo de ma praise the Lord. Hallelujah. And I am Kotu Abadie, they move your Kotu Abadie. We have another example of Revelation 19:10. Revelation, and that's the man in the decent night here, was it now? Machine and I asked me Kotono. Yes. And I catch them say, share, men your sir, me or Rapa, any union power, the prayer to adapt the Koto Onyankopon na Yesu adasie ene adidie honhom no. Amen. Amen. Why is the house repeating the same thing? Sorry, na me nyede. Me Koto me. Eye boni etia Onyankopon. Onyankopon is jealous God. Don't know he jealous. Yen fa bibi nse na man. Eno ti no kan say, na den na betimi dia toto me Nyankopon. So ti me ni bibi Koto na. Se me bi ti Onyankopon aseda. Ana ne somwa na Onyankopon obo me no so. Praise the Lord. Hallelujah. Eno ti Yankoto boso. Yankoto nipa. Nia e wo soro ni asase. Abade ani ku biara no. Yankoto no ne enye den yen som no. Yen fa ewa enye den enhye. Eto da bia bon se nia yakotwa bia na ye design bia nia de ewura ni bibia ye den ahye. Me can say the and Yahweh. Praise the Lord. Hallelujah. I'm going to Paul, I'm not Athens, because he had Christ for all. Mumma and Fiasa,
kyerɛ saa nkɔfoɔ. Wokɔ Acts of Apostles 17:20-31. ɛyɛ asomafoɔ no anyina no ɛti ɛyɛ edu nson asaba 17:20-31. ɛti ɛyɛ edu nson ɛnimu aduonu mmienu ekusi na di asa baako no ɔsi na Paul egyina Areopago mfimfini ɛka sɛ Aten mmarima Yes. na wuru sɛ ɛnɔɔma nyinaa mu mopɛ abosonsom paa ɛfiri sɛ metwa mu na mehwɛ ɛnɔɔma a mosom no mehunu afɔrebukyia bi wɔsɛ mehunu afɔrebukyia bi nso a wɔatwerɛ sɛ afɔrebukyia bi nso a wɔatwerɛ sɛ onyame a wɔnni no adia enti deɛ munim na mosɔre no ɔno ɛna meka ne ho asɛ mekyerɛ mu yi onyankopɔn a ɔyɛ owiase ɛne nea ɔwɔ emu ɛne nea ɛwɔ emu nyinaa ɔno a ɔyɛ ɔsoro ɛne asase ewura no ɔnte asɔreda a wɔde nsa ayɔ mu nanso wɔamfa enipa nsa ansom no sɛ nea ehia no bibie ɔno ɛna ɔma enipa nyinaa nkwa ɛne home ɛne adeɛ nyinaa 26 no na ɔma enipa ama nyinaa efiri enipa baako mu ɛtena asase so nyinaa na wɔhyehyɛ mmerɛ ahodoɔ ɛne wɔn mo ɛtena bea ɛhyɛ ato hɔ ama wɔn mo. So they can 29 verse 29. ɛyɛ 29 no wɔsi na ɛnam sɛ yɛyɛ onyankopɔn abusua enti Yɛyɛ abusua no nti no ɛnsɛ sɛ yɛsusu sɛ onyankopɔn ɛte bea ɛte sɛ sika ɛnyɛ sɛ yɛsusu sɛ Onyankopɔn ne tebea te sɛ dɛn sika anaa dwetɛ anaa ɛboɔ adwennini a enipa ɛde ne nyansa ɛne n'adwene adie. Amen. Ɛmɛ Paul kodu Athens no ɔka kyerɛ wɔn sɛ hu abosom so bi use the word abosom a nurse wafa wiase nneɛma a ɛyɛ abɔdeɛ no ɛna wakyekyere bi ɛna akoto no na ayɛ dɛn abosom ɛno nti obi a ɔkoto abɔdeɛ biara ɛyɛ abosom sɛ praise the Lord. Me nipa a megyina ha so akoto me na wosɔre me a wode ma yɛ bosom ɛna ɔyɛ dɛn wosom me na mmom kae ho sɛ megyina ha so no meyɛ abɔdeɛ praise the Lord. Wɔse mehu kuro mu sɛ mahu sɛ moasisisisi nneɛma bi ebu ɔkorɛ yɛ abosom a yɛnnim ne din ɛna mokoto na moyɛ dɛn mosɔre no na aka 29 na wɔse ɔkae ne sinnie ntie Acts chapter 18. ɔse Onyankopɔn wɔ ne tibea te sɛ go 29. Acts chapter 17 verse 29. I read. Therefore, since we are the offspring of God, we ought not to think that the divine nature is like gold or silver, something shaped by art and men's devising. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. I notice that no brass on it. Na yaya mfoni bi se Saint Paul, Saint Francis. Ni e body say we are Mary. Na ya fa kola bi di ato ne nsa so. Na di pa kotono na obo sore na. Wasi mo biara me say nya kokon a yeso mo no. Ye betumi a so ye note or you gold and answer server. Praise the Lord. Hallelujah. Nini na ye abodie na mabo koto na mamo nya den. Onyankopɔn onye gold. Ye betumi akɔtete gold ne de asi wɔ se ye Nyankopɔn na ye den ye som. Wɔso antesa. Yɛn ye fi Nyankopɔn mu ɔno na ɔbɔ yɛn ɛba asase so a. Na ebo mi ntimi nkutu bibiara ɛna yenye den yɛn sɔre no. Minu a wotie mi, sɛ na wo bibi hyɛ mpate a. Kaasa kosom na ye den kosom.
Now you're ignorant. I don't win nyansa. If it's a young couple, no body, or one was of our vessel. Never nobody, a poor work of fire, the other show won't pass it. A dear work of fire, the other show won't pass it, or some. A dear moon, no work of fire, there was some. And I dare shall pass it, and our son. Ubeko Robimu, Yakasa is here, die, a sense in a boy of mine. And to grow in our father say a bosom. That way, you're near the young bosom. Make come what I say, a body, praise the Lord. Hallelujah. A body and fire when you're there, and so. When you're coupon, a day you meet me the other two on when you're coupon. When you're coupon, you didn't buy share a new now. When you will be able to have a channel new now. I was as so. And don't you know, so I could be the sea was saying when you're coupon one. Kaisa bosom na yede bosom mobin ko twa photo no fa metuna se no kasi yakohu Yesu photo ene yede photo na besi won yede yede abo yede mo ena ye som na kaisa ya bode eye pipa no ma yede mukote pipa so ya bode anuti no a 27 so open na sasia so see for so much. Then as we are the offspring of God, we ought not to think that the Godhead is like unto gold, or silver, or strong, or graven by the art and mind device. Say nipa dia in nipa edin inside den ayo. Na ye koto no ne ye den ye sorry no. Was that repeat okay? Isaiah. Okay, verse 29 na can Isaiah. Ni antwi adwen koso ye. Isaiah 46 verse 5 to 7. Who are paying and was an here? Not even I can one I only for Isaiah Manity, a piano in Sia. Yes, in Educacy and so on. 5 to 7. 5 to 7, you can fit 7. It's here a piano in Sia. In Gusi and so on. Yes. Was it why and a body? Yeah, I can't fight for nature ever to us. Was it why and a body may ever to Neho? Now, body me Edna Neho. Now, Modeno Ebesume. Okay, can this mean Isaiah chapter 46, verse 5. To whom will you liken me? And make me equal, and compare me, that we should be alike. Amen. And then they met me the attitude Yankupon. A go. You Yankupon the boat. A down. A Yankupon the boat down. A art will be the Messiah when Jesus Christ and our Yankupon. Damn I saw them who were calling a coach to near Bossinia. Near the Assembly Nessibo. Near Father's Assembly way dear, and then the priest of the who was Yentino. Yakotuasia, Ibinya Yemwede, Binya was some bosom. Praise the Lord. Hallelujah. I am bosom. Now Yakupon said that they're not met me there to me around. So we bet me a Bibia, he bet me there compared Yakupon one. Obiano, Bibiano, what shall that estate? Yo, a boy, precious was as a body, a gold. Ultimate for gold in your end, and until I never know can say. Worship the Creator, not the creation. Praise the Lord. Hallelujah. Mama yansum ni ya obade nenya bode. And it is work of our gold be. Work of our gold be. Work for Jeff will be one of the amounts there. So anyway, they be able to na sorry na. Na ye Christiania. Chonwa ni bra say e ya bosom na ye den. Bosom. Untimi fan to onyanko consenot. Ye to aso. Sis, no, Isaiah 46. Was it all dear? All of Jessica every future. Yes, only Jessica every future. Now, one Eddie and Sania a Caribbean. Omu Caribbean. One Sukajun for a pensa as a onye no unyame. One equito, now one a sorrel. Amen. Amen. What was the easy capital silver? No one said that on high goldsmith.
mommy and Potono, the end of the sorry. Mommy, I have been at side, okay, Miss Niti. Isaiah chapter 46, verse 6. They lavish gold out of the bag. Yes, we feel bad. And weigh silver on the scales. Yes. They hide the goldsmith, and he makes it a god. Yes. They prostrate themselves, yet they worship. Amen. Amen. And of course, all them will brass adding you. One man for goldsmith. No man is a girl, St. Peter. We say Mary. We say Jesus. And you know, me will only art deeper. Yes, then you grew. Now, when you say a tenting, Nitri Gunachi, anything to paper, Netron, my Nayan Soma, a ignorant. Praise the Lord. Hallelujah. And then you coupon. I don't know the car said, and then I'm met me to me as a for Baby, I know I met me the Atotono. I don't see some of you, me, I'm the artist there. Mina mini Yankupon Mamma. Sammy goldsmith. Mina minty gold, no. Now says a goldsmith in the grave of a catcher as a Sabin Wedgemy. I have a Messiah. Master take Cotona most of them say in Yankupon. Many out here in my home. We worship the Creator, but not the creation. Yes, near or bad here. Near the brain, near me be up to. Sunday, example of the brain. Peter will cry, I say, me any partisan. I can Peter, your apostle. Yes, you can't try now, so that may have Mrs. Mason. I don't grant it here, Tinny, Keva friend is happening now. Coincident to be a sick room. Any part of friend is happening now, painting in your answer. I'm saying, Padre Pio. Obi okutu anu atafre ne nsa enu na Yesu Nyankopon asem osoma prophet Isaiah so ka kire nse ye nine profu ye goldsmith no ma ye Nyankopon amaye ni akokoto na ye ignorant as ye twa ho ye da Bible so ogu anu oda cross ne brano no okura cross sin ya oyi ni sin ya oyi ana sa dia cha mpase ada cross no gini se Yesu wu atemi aso Nesa say Yesu wu atemi aso no cross ni ye Nyankopon bibi obeko bia even sadan konkra ko san hu na mosu eya bodie Anutino, Ubehu will be or see a deep for an cross Cassie, while brother Nachine be done Nachine like a keka. Yata, dear pony person. Yes, Christo, when Yanata was as this one. Nancy will bet me a Conya Saturday where you see Jesus Jaytino, Aquaya was mamma, near the Nebus, near Cotonia, near Soreno. And now of person my tears, yes, say. Not then you met me the attitude young Kupaya. Eye go dana ye ko han for obi obiat ye to aso ni enti Isaiah enweti dia nansia ni mu eye enso ene aduru no wo ma no so ebo no akonkon ekosua no si ni sibia yes na ntio ne se sibia so wo ma no so ni si konkrom aye muda wo muti wo ebo no akonkon ekosua no si ni sibia yes na esi ho entwe no emfi wotimi na ntimpo nafa yes wotia mfra no a omia otio na otumi eni obi mfra wona na ho yehiem amen wa muswa ni wie somebody come on goldsmith no ye wie ignorant ni ye ni wie ni ese na so down we ni ye deposimu a ni aso na de na posio ye de ni si anu ma no Wantimi nyahe na ye kono ho na ye kokoto na ye den na ye sore no me dia teme ya bode eye nipa nsa no den adwuma nipa no wa transform crane ana go ana de aye bosom de aye den wo de amamo ana mo koto no gina ho ase no gina ho so o ma de bia ni kogu o no be ko na pro sem grand kodia sem grand kodia
Obakwana bro, and to my sister, Bosoma, Atatia, body, Eddie, or Mufie, no fast body, Sivo. Somebody in Sivo, grow a few of to me now. A bomb. Kusia, took it and Obakwana bro, 9 months netty. Near the Tacosin and him, the Sioux wouldn't need. And I have a Christoph way. If it's when I say, I have a Christo here. Mummy and transform the few person side. Now you crave the best Jesus Christo. Now you for near baby, the best Jesus Christo. You had the same one. It meant Tara was not started. You funny saying, Yankopo. Many of me, God is such spirit. When Yankopo were your home, not so much some long day, one some no home one day, and then no carry. Yet, to me, some day a body. See, it was a one. 8. Isaiah chapter 46, verse 8 was a teacher of the Empire was it Monkai way? Now, 1 minute and was it Monfa answer Makume? 9. Monkai Akane and Noma are defeated no. Set Mia many Unyakupon. Yes. Na Ubia and Wobu. Yes. Many Unyakupon. Na the Otisa me any more cry. Yes. Was it Mia me free evitias yet? Make a ascent. Now be fitted a breno, make up near 1 year. Make us say, me trimu pop, a bedina, na dear a so many edgina. Dear so many edgina, mayor. Oh, the emphasis here. What's the meaning in Yakupon? And I'm not going to be Frobia. Yen Nina Frobia, Kayan Yakupon. South Africa, Uko Asia, Uko India. Any pass is starting in my even you worship and train. None train and from 7 no more job and go. I don't hear a bosom. I found the better pump, baby. How many I what they praise the Lord? Now, near 4 million I see a video much. I say, oh, yeah, the 3 year old room. Yana Nana bosom, and then you move on. Yana Nana bosom, and come myself. Many are the Yadi and I was as this way in Narada. O young upon the boy. Not a big cassia, what we see a person. Never be any song near my head. Yadi and Yadi. They are all creation. A young upon the head, a boy. Now, me can't come. Me Pastor Isaac be a servant. Or so for years of baby or Jin Mutum so young upon no yes of Pano or many Pancoton Soreno. Never more dinner Mutum said, Messoya, what they are set example, baby. Even Cabofu Fisro, Neddy Grabber, no quiet spirit. John Yasanko Becoto, and so catch the Johnson, sorry, Minia. The answer is what is the name to someone. Praise the Lord. Hallelujah. Here be Isaiah near Guasiaba. Was it Nipa? Near was saying Bosomo. The other crowd was Syria, and Kain was hard to command there. Near was saying Bosoma was a Moncotono. The other Kain was hard to turn now. Near Madame yes, and the other Kain was hard to hit at Rana. None, Papa, no, you was that is away there also. We have the prophet Isaiah 44, 9 to 20. You can't be out of here. Also, 2 words in the guy. Isaiah 44, 9 to 20. You can't one man. Eh, Odifa Jan, Manitia, a 9 and 9 in New Airport. Was it O'Neill for a year of pack? Nina, vanity. Now, the one any home. Any emphasis. Any fast will be anymore. What was it? One more adance for a idea now, 1 ending 80, 1 any
Was it why Anna or you know, Unyami na Ogu Ohuni, any emphasis? Yes. Was it fair? In fact, for Ina and the na a Jumfo no answer a nipa. Emma Womu, Elina, Asia, Elina, was one ample, now one any to yes. Was it autumn for say? Najuna dear Ayo, Ujamu, Ejumana, or the Asa, or the Asae Ebo, na or the Nipasa Amwadi, a womb, Ayo, and one Ejuma. Was it Odi a come and so Amwadi, any a womb? Was it unknown and you are or to equity? Was it gradual for a okay, I'm 12 yeah, 12 what's what for? So 15 years so boy, you know, or comedy, Sukamasai, I didn't know. Or no, I have Bosum. When you go on Casa Nancy, we are seeing an abbey. Nobody will be dinner at all. Any boy, I was mamma. Ni we deny a team free. Can English no best 180? Isaiah chapter 44 verse 1. The blacksmith with the tongs worked one in the coals, fashioned it with hammer and worked it with the strength of his arms. Yes. Even so he is hungry and his strength fails. He drinks no water and he faints. When the power why you put someone with the more rebellion, autumn for what the hammer bought, what team free, or commodino, even prohibiting me fainting. Praise the Lord. Most sadly, pay here, dear mamma. Now the Moraine and I said, put my papa. Minim crea Sufi. Some mamma no very great Sufi. Who to me essence I pray now. One man the fat crane, and all drink, no, and all friend of Woody Kind. Sao go away, a day, kind. In Timomia fire when the 9 day and Shassi. On my a summer body, Sao mine and Connie. Praise the Lord. I don't tell us a grown Muslim with you. No Musuko Tono, no Musumana, Mumma was on to say, Media Potosani, and never Moko to the Nipane. I am working. Maybe a home be touched. Obrozanga ni timo de no de nsama. Eyebo. Na so de obo mawrade na so ne a oba ne a. Ono na we kese a obetumi ayede. Ahwe oso. Woto aso atie na carpenter ni so ye. 13. Okay, ye project bi come carpenter say onwe Yesu Kristo maye. Na mutie ne be koso. 13 no. Isaiah 44:13 no. Was it Diadun for a woman? Or the was it this is you was it Diadun for a woman? Yes. Or the pencil essence sign? Ha was inside baby a obetwa Yesu ani no atwa na so nyina what is inside. Or the adunade ayo. Na or the compass essence sign na oyono obe mane seso enipa amo feso yes ese entina edem amen yebeto aso so de adwuma koma carpenter ni se menua ye nyankopon mamia obeyi ni pencil no okomra ma ko twadua no asense de compass ni e menyina ye ben ato menua ko kosum sa de wadwe wa na de praise the Lord. What do you want to do? Nipo ami sadia. Ni tumi wen. Wo bra ye wonya ko kasa ma sa bia ne ye dem. No sensia even grab it me a chance ade we aye den say Yesu ye. Say twitwa na aye den. Ka hon kakra. Na bia mo kukuru sadia ye nyina posi aso dem ni fie. Na sori ano pa tipo nkoso. What
because God is a spirit. Period. Onyankopɔn yɛ ho. Ɛnɛ bosom a ɛhyɛ mpase nyinaa mo nyimpie. Ɛyɛ nyame a mote mu nyinaa bɛsan wu agya hɔ. Ama bɛyɛ da nwa ma busua na wofie hɔ no. Nyɛ sɛ yɛkyi bosom, na mmom yɛkyerɛ sɛ bosomsom nyɛ dɛn ɛnyɛ. Na dɛn na ɛyɛ bosomsom? Kristo ni koraa no, Bible koraa yɛ no kretumi yɛ ɔbosom. The Bible contains the word of God. Ɛyɛ Onyankopɔn asɛm na yɛ dɛn ɛwɔ. Ɛno nti no, ɛmfa awura nto so sɛ mede hyɛ me sum yi ase a ɛyɛ me Nyankopɔn. Wɔse nea ɛwɔ mu no, kan, praise the Lord. Wɔse nhyira ne nea wɔkan no ɔde ɛho anɔpa awia ne dɛ ɛne ɛmma Bible ma yɛ wo bosom. Obu asɛm si pɛ no wɔyi cross, no ɛyɛ cross ni sɛ. Adan onim sɛ honhom yɛ dɛn hyɛ. Me ato aso ne yɛ capital ni no, ade ɔmo yɛ. Ɛyɛ 14 no. Wɔsi obi ekobu twene aduro ana oyi duaboɔ ana odu ɛwɔ kwaye mu ennua mu ɛma no enyim. Yes. Ɛma no. Yes. Wɔte senuro na osuo ɛma no enyim. Yes. 15 no. Afɛ mo kyɛ hɔ ne nso. Na ɛyɛ ogya ɛma onipa. Yes. Ɔfa ebi ɛto ɔso bi ɛto paano. Ma wo sɛ ne no. Dua no ɔkɔtwa ara ɔde yɛ Nyankopɔn ama. So ase ebire mu ka yɛ ɔde bi to paano. Ɔde bi asogya. Ebi mpo ɔde yɛ onyame ɛsɔre no. Obi saa de yɛ nyame sɔre no. Ɔde sene owoni ɛkoto no. Ɔde ogya ɛhyɛ fa. Okay, yɛbɛto so 16. Saa nipa ɔkɔtwa adua no. Ɛne a wɔtwa adua no a ne maa ne biribiara no ɔbɛbubu ato nkyɛn. Ɔba bɛyɛ Nyankopɔn ama fi sɛ waka kyerɛ sɛ ɔnyɛ nyame ma. Na koto no na yɛ dɛn sɔre. Na nkae na ɔtwitwa wie no, ɔde bi to ne pa. Mfa so bi anyɛ dɛn. Ɛne so. Na wasan twitwa bi asan de ahiti ne ho. Na mu nkae no ɔde ayɛ bosom ama sɛ kɛnyi kɔsi fie sɛ ɔna aka asɛ ɔbɛso. Na kɔɛ na yɛ dɛn na kɔkɔso no. Na ti bɔ nkɔsɔ. Na ɔtwa aduane ma no, watumi ayɛ Nyankopɔn de ayɛ dɛn ɛde ama. Na ɔtwe no ɔhyɛ obebi sa sɛ ɛyɛ adwuma anaasɛ ɛnyɛ adwuma. Praise the Lord. Me a maybe sa sɛ sisi ana abra pani. Dua na ama me se ma na ɛyɛ adwuma ana ɛnyɛ adwuma. Oh, ɛyɛ adwuma. Ana ɛsɛ me mi yɛ Nyankopɔn. Efisɛ me na me bɔ dua no. Ɛna ma create bibia de ama. To aso de ɛwɛ the boss. Ɛyɛ 16 no. Wɔsi ɔde ogya hye fa. Ɔmo de gya hye fa. Na ɛfa nso ɔde hiti ne ho fa. ɛso ɛna odi nam. Yes, odi nam wɔ so. Ɔkye so nam edi mee. Yes. Ɔsi ɔto nso na ɔsi ewie me ho ayɛ me hye. Na hu ogya. Yes. 17 no. Na ɛnkaeɛ no. Ɔde yɔ onyame. Yes. Wɔn sɛ ɛsɔ cross no. To aso ha. Ɛne owoni. Ɔkoto ɛsɔre no. Ɛbɔ no mpaeɛ. Na ɔsi gye me nyame ɛne wo. Amen. Amen. Wɔkɔbu dua ne wie na ɔsen a ɛnkaeɛ no. Na otwitwa de hyekye ne nam ne na keka ka ho nyina. Sɛ dua de ɔntɔ mo. Ɔde bi bɛyi ti no ɔde bɛto brɛ, ɔde bɛto to nam. Ɔsi nkaeɛ no mede ba bɛyɛ me nyame. Na makɔtɔ no na mayɛ dɛn masɔre no. Me nua tie ni. Ne yɛka ne ha no ne yɛfa ne sɛ yɛ serious na yɛ serious. Praise the Lord. Si yɛto yɛ ni bɛyɛ mmaa mu anaa church si bi a yɛhu sɛ saa ahoni ayɛ mu ma. Ma sɛ ɔkɔ Athens ɔka no kora kyerɛ Athens foɔ ɛyɛ Greek. Sɛ me kurom a menam mehu ahoni bebree sɛ yɛ dɛn ɛsi kurom a na mokoto no na moyɛ dɛn mosɔre no. Ɛne yɛyɛ Kristofoɔ. Onyankopɔn declare kyerɛ sɛ ɔyɛ Nyankopɔn a ɔne obi nhyɛ n'ani onyam. Praise the Lord. Na ma yɛ nkoto abɔdeɛ na ma yɛ nyɛ dɛn ma yɛ nsɔre no. Yɛ koto na ɔyɛ Onyankopɔn yɛ nimfo. Praise the Lord.
bia sorry asomna ka say ya bode eye bia na nipa no kotwa ye eye bia eye gold bi no de ma no sin no de ma se fa koto de se bia o ma ka wa bi se fa sa ka wa ne hye wonsa na sa ka wa hye wonsa ubenya bamba ka say ya bode ono ne ho ne ta kire nya no na meka ye sumo nyankopon ye de what. Praise the Lord. Hallelujah. I don't think far when you are and show 7 years the pandemic. My farm so pastor do or why and I may catch us a movie and so me. Miss me any party somewhere. Me will be also same me than the Jumana me. Me acquire the manor. Na me a son for Miss me and Aqua into Kotomia. Meje me nyankopon na ni onyam na me de onyam na ye den ama entisa emfata de bia na bibi ntu komu fasade e da me komu ye me nyankopon entisa nya me ya konsori bebre yetimi ma ye cross o kwa fasan ka ni na ka na nya accident so do wura to so se cross na sen ka na nim e na ma nya accident ka se nya me ni hu ni mfaso obi no cheda odwomfo Goldsmith and on me and on the year or the man and other person. So be now more at the Saturday for question passia, Kasa Bosom. So also by soon Yami, now as I decided manner shown passia. Kasa is soon high in each jacket. Praise the Lord. And I made Jaya coupon in a catcher was a bosom my chair passing in a winning pea. Now, we your head or body. The Mura Daniel or Henry friend and Daniel your catching as a me. My boss, somebody a minute means someone. No, brother, the Jesus Christo check yes in your many nara. The Jesus who say about it. No, says all to me. Now, sorry, me, with the sign of my way in our bay and Shabba. Who saw from a sample in our crowd. We are what dear. On some fantasy and a cotono. Near sorry. And pass all the more for Cassie and Jabby see what is a senior. Naya more cross. Near what's that cross in Bia. And yes, see them, maybe I bet me the school them. Name of Mamma farm over any day, and she will say a winyan. Any baby crown funny, and then now say yes, Christo no winyan in funny. And that's a winyan in our soul when Yankopon say one. Yes, we are young for you, baby. If it's a Genesis to Revelation, BBN was a yes to jump for me. So people catch them and say, oh, no, say, I'm not a cry. Any buffer pen, paper, pencil, not the sister, not drum, not the mouse, a generation of man. Castle was on my body. I don't know young myself, repeat say, Namana bit media compare. Or catch my Israel. Anya kuponi omanante from Mizrim. Ade ko see Israel. O catch from Exodus 20. Se ebeka wa enka woni in verse 2 to 5. Amen. Amen. Exodus anase mo se mo ma Exodus mi no. Iti aye edudu. Enum yenu ade ko see enum no. Was it many Ewrade Unyankopon? Many Ewrade wa Munyankopon. Me you Mizrim asasi so ewo enkofie mu no. Was it enya fufuro enka me ho. Ena enya ohoni biara ana ade a ewo ewiem ewo esoro ana ne ewo asasi so ewo efom ana ne ewo ensuom ewo asasi ase ensesu bia emfa enkoto. Yes. What the emphasis on coffee to us? Was it be a one so much as be a man day, man put to a man day, man sorry. Namomiantie asutwe any asudi ebeba. One more a deep incense. Emma aboni. Any party of Messiah day, aye. No more fire incense. No more fun is a sad way, young quiet so. And no table as all them Mummy put incense 3 near put incense 2 near sign open with ye 2 near some.
Onyankopɔn ka kyerɛ prophet Jeremiah so ɔnka kyerɛ Jeremiah 1:16 mummy nka abɔni Amen. Odifo Jeremiah humanity baako. Verse 16. Eti baako mi mo etu esia no. Yes. Ose na magu wɔn bɔne nyinaa atɛn. Magu wɔn bɔne nyinaa ho atɛn. Ɛsɛ wɔgya me. Sɛ wɔafi mi Awurade nkyɛn. Na wɔahyɛ aduhwam. Na wɔahyɛ incense. Ama anyame foforɔ. Na wɔde gu anyame foforɔ so. Na wɔkoto ɛsɔre wɔn nsa ano enuma. Na wɔn akoto sɔre wɔn nsa ano dan enuma. Sɛ mo ate aseɛ. Kan ne si nye ntie. Ebi kɔ so anan kɔ so. Kan yie. Jeremiah chapter 1 verse 16. I will utter my judgment against them. Yes. Concerning all their wickedness. Because they have forsaken me. Yes. Burn incense to other gods. And worship the work of their own hands. Amen. What would the incense ebu enyame foforɔ so? Na ɔmo som ahoni a ɔmo ade ɔmo nsa yɛ den ayɛ. Na my judgment ɛbɛyɛ den ɛbɛba saa aprɔfo nso. Ɛyɛ Onyankopɔn atɛmu. Etumi nua wotie mi. Onyankopɔn ɔne obi ankyɛ na bi ona. Onyankopɔn yɛ Nyankopɔn. Worship the Creator but not creation. Nia waso no anya den wontie Nyankopɔn no nkyira mo.